Every fire from so chair and net day. The pig I was some more a tray. But now to be a now was of waiting crack. I saw a woman in that swamp. Say, oh, call behind chair. Now, then church and woman concrona baby, whom a few. I'm my woman in a crack. After I was some more at the Jesus Christ. I could grow ya. Choose her and a mono, and no pin Adama was your for. If you saw Kenya, you would them hanging. Yes, I said, and that day in a motion at Uswar. Now, and that day, soon, yes, I will say, Sabosha at Uswar, yes, you had yourself a name. To your Gideon, drew my answer. My no crack, Nayan Trace, Nayan you was a dance. Said your day, and I near your number now of Bonnie as with your pants. What share a share for the ball? Now we go on so now catch on so many home from Sarah and them ray, ya boy, so ya see a day, Yamaya on from so and you never brain, Yelita Swa, and why am I intimate and fat? I could grow and you was a no dancing. And I would do what she in your go, not and fat, so and I'm so crazy. What would you watch any animal? Slow your Jesus Christ. Or no, concrete tea, Omra, in the area. So, concrono bear, woman, or fitting a say, Casahodo. I can kind some if you can. I can kind as my for in human. Pentecost done prayer. Now, as my phone in a Asia time back. Now, I refrain. But the baby who said a home cassia a too fresh ever. And who you know, pay if ya now a Timon Yinama. Bibi ada a yaw and say a jata trema, Virginia won and so. You move papai, be see one mubiala at the fee. Now, so some concrono, pay one Yinama. Of tea as say Casahodo, said your son no Edema. Now, I am a free we are mamma in a so at Jerusalem. Or tea did know, going in a bishop. A year Ubiala 1 year said, or tea said you pay Eka Onwara Necasa. A bow ye, mamma. Bisabisa who said, Aden,
nipa o kasa nyina ye Galileefo na eye den na ye mu biara tise o kan onoara ni krom kasa ye mu bi eye Petiafo Medi ene Elamitifo nkrofo a ofiri Mesopotamia Judea ene Cappadocia Pontus ene Asia Phrygia ene Pamphylia Egypt ene Libya fan baabia eben Cyrene ene ahoho a ofiri Rome Jewfo ene wona wabedane Jewfo enso Crete ene Arabia fo yet say wode yen ala yen kasa eka Yankopon anwade ho nsem akenkan sema idikan yakenkan soma fo nyuma eti baako yakenkan fe mu baako kosi mu edu baako Awurade asemi anuanom yesempa Awurade yeususu nebekan asase ekra sɛ Awurade mi Yankopon oye kokroko Awurade oye ohome a owu eye foforo Sia yimu dum ye ko pe dunu won sempi me ka kire mo na so kuntume enso an sisi na se ono no kra ho munya ba a obakira mo kan akọ nyina mu na efiri ono ara ni mu na obekasa de biara a obetie no obeka na obekire mu enoma a edeba ono ena obehye nyam efiri se obefa me die bi na wode abekire mu enoma a meka wonyina eye me dia yenti ena meka se obefa me die bi na wode abekire mu nyame ahye se de wode fosi no nani no na yese to Christ hwe Bible no a o ka asem bi wo so wo madi manim ba yi na ya afofo so nyame de soma wo na me de me ne e jamo bo yas ne ba ne me ene maba o hye ne duma se na o fa ni pedum yenu e do mo hyase no mo nante race ya dem Kenya pasem e kire ekwani a e se onipa wo fa so a wo tumi ko papa ne nche men so bi no mienu esumu nyuma a e boye no na afra ye die na ye ntide na e ko so ba bia e tubre bi na no krasa ye hi wo tu ba bia na ye pana chi no na wa fa wo ntem no wadwane no ko so sa fa to a yi edman so the demanding in it, even a real one in the Sia for me. Say, oh, my young cock. Now, I feel a brand to say,
ikum onipa ba no Peter ka kyerɛ nsa na sɛ yɛkɔ wɔ ne hɔ na sɛ nke yɛkyew ɛna wo sɛ yɛnkɔ wɔ sɛ ɛtwa sɛ ɛba mu bɛne ampaa na amane ɛwui ɛne wu akyi no asuafoɔ no hu nti na ɔmo ntumi sɛ yɛbɛtoa dwumadie no so na Christ hyɛ ɔmo wui ɔsɔre firi awufoɔ mu wɔn mo hyia mpɛn bebree to wɔn fo kasa kyerɛ wɔn sɛ wonya kokoduro na sɛ wode wo nkwato hɔ sɛ wobɛso wonya nkopɔne a ebire bi bɛduro wo kura a nyame saa de wo nkwan bɛma wo ama wakɔ atemmuo mu akɔ akɔdi dɛ wonyi ho mfiri mu Paul kura no a wɔn ka ho yɛ to bɛka wɔn so bɛɛ na ne wɔn so wɔ tufo Wiase ehun ama nkontompo di ne osoro sɛ asɛm no kora ɛda ɔno ɛne nyanere nti pɔmpo di adanseɛ koraa na ɔnka no praise nti Christ ɛhyɛ wɔn bɔ dendenden sɛ adwuma no so wɔanhwɛ yie a adwuma ɔbɛyɛ yi ɛbɛyɛ wɔkɛtɛ wɔn sɛ wɔkɔpɛ baabi na wɔfa wɔn ho sie na mekɔ ne papa bɛsoma ahoɔkɔkɔ ɔno deɛ ɔte sɛ wogya a sɛ wogyina nnipa anim na wɔka no kora wonsuro sɛ yɛne sika bɛto wo mu ne mu yɛbɛbɛto afiaseɛ anaasɛ yɛbɛbɔ ɔpa sɛ nokora wo no bɛkyerɛ wo kwane a wofa so a asɛnniga hɔ no wobɛtumi ayi w'ano na wɔse na nnipa no nyinaa nim sɛ wɔn mu firi Kumasi wokɔ Kumasi a ɛdi Kumasi yɛ baako Asante Kasa deɛ ka ne hɔ nti sɛ wofiri sire woyɛ amanani na wotena mu bi na wofiri ha wofiri a akyɛ koraa bɛyɛ sɛ baako bɛyɛ mmiɛnsa sɛ daa no Asante Kasa no bɛyɛ dɛn wobɛhyia bi wobɛkɔ bi wobɛkɔ akɔtɔ adeɛ wobɛkɔ sɔ a wakɔtɔ adeɛ nti yɛsɛ sɛ wotumi hyia saa kasa no Mɛdufoɔ no nyinaa ka kasa baako na wɔn nyinaa nso nim sɛ wɔn yɛ abusua baako a mpapamu biara ni wɔn mu yɛ baayɛ ɛna ɔrekyerɛ mu akyerɛ yɛ sɛ ɛde kasa horoɔ ne ba wɔn mu ne kasa horoɔ sɛ hiri baba no wɔsɛ ɛyɛ kasa obiara ofiri esiri mu tena masika ofiri fante ofiri hama ɛhɛn bɛtena afei na ɔno ano kurom kasa no a ɔde firi sire mu baayɛ no na wɔka ɔno ano kurom kasa ɔte aseɛ wɔsɛ kasa no a ɔmo ka no obiara ti ne kurom kasa ase ɛnyɛ kasa foforɔ bi sɛ obi ɛka hiri baba no aso ɔnkyerɛ wɔse a wɔntumi nkyerɛ wɔseɛ sɛ wosra deɛ afi wo Nyankopɔn hɔ a na sɛ Yesu ma kakasa a wɔakasa wo tim wa no kyerɛ sɛ Awurade asɛm wei na atome wɔme na wo Nyankopɔn wobɛyi ne ho adi akyerɛ wo kakasa a woka mu wo wɔnte ase wo so wɔbɛgyina asɔredan mu ha na wowu bi so a sɛ na wɔyɛ wo dɛ yɛyɛ siasɛ bebrebee wone wo Nyankopɔn sɛ ɔsena biribi afiri nkyɛn a kasa a woteɛ no ɛno na ɛsɛ wo ne ne ka yɛ hohoɔ ɛne yɛ nyinaa yɛwoteɛ kɔɛ mu na na yɛka kasa baako afei deɛ mahu sɛ ɛnkasa foɔ kɛsirɛ mu kasaa maame wɔ so ɛka fante wɔyi ka awura kasaa ɛno ne kyerɛ wo dɔ a Nyame wɔwɔde ma me mu yie sɛ yɛ nyinaa yɛ honam baako yɛ nipadua baako Onyame de bɔɔ yɛ nyinaa papa mu biara niem ɛmɔgyako de wɔ mu no ne waa bi na wɔ wo nua no mu adɛn na wo nua no wobu no animtia ɛnyama dɔ nti so wɔfei asuafoɔ no nya afodue nya wɔdɔ ɛnya akoroyɛ ɛnya ntabɔ mu afa asɛnnua no so ae sɛ wɔn bɛdi Christ ho adanse kaa no wɔhwɛ nuadɔ wɔhwɛ afodue wɔhwɛ koroyɛ na wɔhwɛ nkamu ɛnyama dɔ yɛwo bebree ɛne bere
ka aye ga galatia for what put them a brave for. You got to go to the job. Second, and way to walk almost a day. Was good to swallow. Now, what's happened? Say, and you have a wound that to a chile. Say, Lisa, Papa Subesi, I'm your Subesi, and you have soon to say. You are what did you was I can't talk back to wine. Oh, probably not. That's one shot of what a foul. I mean, one. Peter Moody, Christ, get your own who said, Christ, the William. Paul, I didn't do yet. That was it. Before I tell you, Mamma, you see, Samia, what's the name of him? Oh, who's out? Who's out? What are you? Who gave me that? Say, I say, the bottom of you, who you control the tree, you real baby. Now, was it? No, that's what I would be. What's that for me? And then, as my father said, it's a family. And the man of the mouth said, I am so good, yeah, when I'm not for a wall. Now, so what time you talk? Go for a while. Go away, with the Christ, your way, because what you might know, I might say, don't go from a way. I might hear me, I'm travel only as the other household. How Christ is a very child. Every time you
Bible. There is our flow. Jesus from what he chose. Mommy Mary, I read four rich floor. Mommy Mary, I read all rich floor. My home pie. Or come up for you when I be here so. When I would know Papa name would you branch a many passe, you do a child, Minya, a straw, I remember what and no tea, who shall possess the between Piara and Fasidama. No tea and our friend or a Busiani, the Asadaka Sea, and Mawo. So our friend as we dream. Free bed and Sunday and then I know what time event was we and what would you hear my pastor said you were my best and answer event was so much or moving to woman Gideon. Slow said you don't want to have or would she ain't in a mouth by one how fast you will be to us with you. Said you know more part. Roman Tata, and I found to do us with you. They say, monsieur, if you want so. Through and walk flower about one can fear. Soon you give him and about Indians walk the open now upon a papa. It is out of who now, but with him said, for we should have slow. My woman does war. So 1 million penny that's why I burn people. And it's in a day now, you could put again more. Yes, sir, will say, every day, may does war, may does war. We are more. My fear of us will change. Come off with this, and there's almost out of nothing. Funny how fast we see woman now, and that day so as I found to see. I'm up before the ball, so I'm a ball. Now we need a cat also in the influence. Wait, yes, now we have for you with Jesus Christ. Oh, no, come on, come to him. So then out of our yesterday, 1 hour, 3 years. I'm not 3 years. Yes, we are more of the Wait, and yes, Lord, for you, Jesus Christ. No, a random on Canada, a random on Israel, our bread, so a random our way, a random to be romance to be channel, Bano, this is a company, and the Pentecost, the Damo is to be. I am Jeka ebusianga se wa odi eya so ka abo mo na odi ka
bambo no wato se sa to me omo nam kwaso bad watika mu owura ahode no tumfo nyina baka ho esiese ria saka so nyame no waye edo wase wado menselenti nyina kase amen amfofo awano isu adwuma eba bechi afefefe metre masters no base bechi aye no almost all by mercy mo kuta nkura 150 Ghana cedis ebusia esi sister Francisca so na to ebusia no mfa temo kaso bi se ma GT manda sisata wayankofo no site site making wo be bi kro o mo na sabre o bedu ha o de odo abebodo ebe kire do akire ebusia ade ato mani no oba pa Helena wenti na edom kesi aba abedu ha so esre ebusia enina mo fuma son fe me na mo ti sansa bodie ene ma me adio bi ebusia ni na sansa kesi ifri eye nana tutuye na akasa shema no se me kase oso ku anansem eye openo baako ebusia ni na ma me adio bi oni anu ni na bese mo so na mo fante eye papa eye akaso bi se de nana tutuye wosie na no Oba padan na bebe obi awadama mesrewa no awen waso etie sampo de kesi amame ensan free eye openi dakwa wone eye achim abodomfo na omobaye no meken oba padan na wahu omo se omobaye omokita omonsem eye openi mienu 200 Ghana cedis esi oso na tu abusuan ayuwa na mumfante papa ayiye eho ekasubi sede omo esie no sisi one mame Florence omo ene posa ensei ja hom sinsi utonso forwarding omo kita omonsem eye empemono aha maku ensia papa kreni wone abusuan nyina esimoso na mumfante papa esikasa no esubi sede omo mienu omo esie no samajenti madase dada eye neba ne wafase age eye nikunu eninua ena sabri omato santana omochia abusia adiato meni no emema enmonyamfo mienu ena sabri omodi omonyam abetaichi ewo yekesi ase papa no ema akwaba yakopon enshira mo samuli monyam kesi no esimoso na momfante okasubi ensan esi antese wa ene na busua ene emani nyina so sana ensan yawesa eshama no se menka no eda mo nyina mase papa dia wo ye no wanhwe ya
Site for no motive, so with the no bay, and that's also one by almost all with our dream. Papa, pray for no more. Ya back your front to a full frat. You were shining man. You were front to my couple. You will keep a pest. Bad is inside warm. Also, by our crow flat. Omokita woman sem. Kana 300. Helena, Jenny Granny Bra. Would ya come to you? Yabagency. Ya dasi. Na mi show mo site for pam prem reform. Something dear children. I asked the Busia. I asked the Busia, Bema John. I went in a Busiana Sabri, almost dear children, watch here, Busia, the Atom Wendy. Sanity. The Mamunina Moaquaba. And say free Dutch man, Paul and Eba, Papa, was your brother and Sam, and Pemona Ahindum, and see Mammy at Jupio. I see it dear Dodona Tari, a flone, Mammy at Joa, da Saint, and Mikai, Ubia Epono, aha, San and Sano, Dutch man and Sano, the so and I see. Teacher Ando, also cry and Pemona Hassan is Simoso, Namofa and Temokasubi. Said the Mitika, and net. Eye dukra man ahofedi awadama for sofa me sansan efri eye ejawusu makro make e wo papa ose obaya okra nsem eye empem no ahenum ensi woso na tu abusia na mofa entemo kasubi ya busia sansan no no sa eletie e ba mu nyina mo papa ne ma me no sanete you go so to answer body and so. Joe, Papa John, Madama, what was so ever firmly at Tisa and Sabody Cassie. And Childiana, Santa Cassie, ever two, ever chair, Busia, who didn't move. Metre, Mammy, I drew a free, one in the ano. And Chisiana, or a bebechia. Almost say, oh, by a wikita one sem a year or penal, Marco, at 400 Ghana cities. In Siwuso, na and 12% in a papa, na monfa, and a year, Nana say a year or so, a Kasubi said here, one more SCN, almost over crowd or penal, Marco, and almost say, oh, my day, and so.
tato it is a wishing madam as a finder for man said ye or more a seer no sanity yet was already a buyer on my PM presiding member ewo Kosometri wo ha dina I sabre honorable Oduru Hawan Okay, one in a map I was say, pare, the Rosie at 10 euro, a serious for Monsarada, the Chinani who are the Pania, Hosan Cat, Ne Papa, Konya, and so Mushon, or Moshulatana. Let's be a CH and see a Doomsday, get a mass. And I didn't want to do my watch. And I was Sister again, Odama, maybe I will be an outdoor song after me, a TSS about the Kessia, Ebe. Sa Eze, if we Nana, Akosa, Adade, Michele Ukunu, Neke, Omunche Biana, or more Ebabechia, one day a Yonko, Bako Bechia, no. Almost a Mobaya, one in India, aha, and Chibia and Mobabechia.
omuso mo ba ya omukro mo nsem eye openo mako etu obapa odama esiwso na entu abusua nyina na momfa ente moka asubi sede nana akusa adade woni ni nua bema omo esie no papa edamase na bi ehira mo so to aso wo de maya na obomoden na wo de aba ai wo de maya yese ba ntemanya doa yetuno amani te wo de maya na obomoden na wo de aba edamase twansa body so abusua nyina amada mamofo asompa me na muntie sasa body ensan free antiquates me kire ya papa di graft ne maame ese okita ne nsem empemono ahenum abusua nyina woni bi mfirim monje na monfa ente mokasubi mesa mi dina hobio nyina ye se eche bia na honorable di graft wone ne papa omo eba beche abusua de atomani omo so mo ba ya omo mienu so ekita wonsem openom mienu me kire 2 million esi mo nyina mo so abusua ni nyina mo so edb free eti omo ebienu ene maame kids ensa ne ka ho a na tese 250 Ghana cedis abusua nyina mo je na mo fa entemo kasubi se ma GNT mada sedane ebechi edwomu ayeka se donkra roman ene se yeka se asafuni nyina angam se obia be sorry afri sabi na dwaso na nka ya chia ne ehunu se ampa omu nyina aye karekema nanso abusua na ye ni nyina ye ni omu nyina ate se honam na ejima enti ye yi emobodin nanso donkra roman asafo no sompani mate dano wose ye nyina aso na nim na abusuafo a mo ye ni nyina aso no eboa 300 Ghana cedis kano opepe miensa se monye na monfa entutu mpata ye bedi ati le danase ansa na meba medamase na madama montie sa ensabodie montie sa ensabodie ensaifi ye papa wonya ne ba bi kuro me kire openi bronya ne ma meken momono openi bronya wonya ne ba bi kuro me kire be masai ono ena odi papa wonya ne ba bi koi odi na chie openi bronya ne ma enina na awisa shema no se me bo sansen ensano maame Cecilia ono eneti sa ensen eni eti openi bronya ne ma ni nyina na ebo sansen omo so mututa mansem openo maku enum omo obo esa ensen edi ama omo papa no nyina omo ni bi free omo obo edi ama omo papa no nyina monje na mo fante mo kasubi se de omo ese no se ma GNT mada sedada Ebamcho mesra mani die kasana kra. Dajo. Babia obia na wo de waso afemme. Ante velo na wo so atie me ne. Ma gidi e woni ha wo amanone. Enso e wo bete. Itira mi jama mo abia nyina na ma yire. Oba ya menu. Na da jo mo ko kasam ni o se se o se ne motia na so na woni mo no sa ni bi ifim ra no abeta mo nchen be si sabre e wo so ka bi kire mo eno nti obaya 500 Ghana cedis 5 million idie na jo ensu so enka antivelo na ato anti age na ka bukurafo ne ne ma onye na monfa editu pata sa na lutwa mu no ma gi woni ha nanso dia mekai obete
Mijama, one nearby. I would not come near Precope, and you walk on the Asabre, your father Martes. Until I get in a year back, pay. I call come home. Until the law come home. That John also knew. Only you cry for a lemon, if you fear that not all, and a Martes, or better as Mrs. Sabri. Also, can be tremble. On cassette, Satan, and not denying the wolf as a preope. Listen, then, ye general now, there was so in the bush, as Simon be. Martin is so by ya, O cry and some me or Marco get 2,000 cities. In the summer, Virginity, Madonna say, Martes, Nami Unisha. San and Tramono and Tiake. The Kumaba power, or the not kind of bush yawn. On also Cassano, yes, the king. Or say, my dear baby, Lena to until the law. And you will see no from one and mark, or also saw by 100 cities, 1 million. Now I don't feel all by all the jam with ye. You come music in a bomb. 1,000. 16 million. I will share your friend now. One and one. You were Busiana Nanum, but John Master every papa. Oba Harina, T.A. Who was sent here by? Said your honorable Nini Yabechian. Honorable Sue, Kitawum for Consound 200 Ghana cities. Or say, the Unijua, Udiaman Colana can come here before. Yabeti, Yadas, even one of us what they are considered. To us, or baby for frost. Honorable Yamin saw found good rest with you. I was here to cry, and son. As Nabush, I had a kind. The doesn't be a no more, I dare to a money by Conso. Anything an animal for. Said your money animal for of a dark fear. No, what I know, you of a family when you walk. And if there was a penny John, and I be seen a night. Of I don't see one in the office for an Indian man, money back. Nidiano mumari meme na asabe yake ya wabo ya snafo ya bebo ya ni ama snafwe aneti ya baya yokuta yensem opepe yensan ahedo 350 Ghana cedis yeni ama snafo monye enumere 22 pata seni asnafo eni adofo ni na kasa tire mi obe kuna fo no maso kan ho yeda masi anu twa mo no Mambo atwa babia obia no watie mene eni obusia nyina ni mukunafo bitina ha ma Mambo atwa obaje mayire ene kasa ho ne yire pani no oso be fibia yi mo antoto na se chese boni bia ni mo ne ntem ene yame aye na ntom okoduru amanone Woman, it is said, Nana, Ataniato. Obubu Nano, Nene, and a more task here. Of course, was it Samuel White? You will be all. Now, so I was so heavy, bitch, and my wife. Now, children, I was off when you are man and mamma. And to a buyer, or price and 300 Ghana cedis. 3 million. Oh, what you are, and so. Nanka was no, sir, your friend to do that. And so they didn't Madame. Uncle John, any man say, why, or papa, Ebusiana, Sabri, or Mocasay. Almost a woman put an info, and a dab for me. Mr. Bidel Fee, and the Busian, Napunta, and Dahona, Sabri, and then Yajan Quay. And it's in the office, Indianum, and remember, Mr. Andy, our woman on it, or no so can home, or Munina say, or Mobaya, or Mukuto, or Pipinum, 500 Ghana cedis.
Asna busia monye. Sorry. Mr. John, unu nya ma mi se wa ensi usuna ndo abusia ni na you better move to bata. Sister Helena for so feminine sansa body ye. Ensan efri Sister Aisha make a woman up or say okita nsem empem no ahenum ensi oso na mfa entemoka so bi. Obaba Helena Safwa so fem bibie mo ensan efri ante konadu wo se wono na wo asafo ai wo se wono nso ekura opene baako ensi oso na to abusia na mfa entemoka so bi sa. I am four members in the customer. It's about show. Wow, Shama, come off when I'm true. And Matilapia. And my Ruri. And my area couple see I am yet be. I am my yet to call at the Soviet. And my papa be. Abaya brought man that didn't share with me. You need to praise. Somebody sure. Ofa John. Wale mo TV asafo. Oba paso kita nsem ofene baako nsimoso na mo fante mo kasubi sede maame osie no. Yeda wasi. Ye maame no ma weche nso ma nyina mo akwa abasronko ekuku ase mefa etwemoni omose omache bayere ewo chiri ho no mentente so ha no omo ewo ho ukoho a Nano askambo madama maso enfamia. Entebia ekona ebusuya nana entry osiako etire woja echiame eta amonse openo baako elefa etire 150 Ghana cedis ebusuya nyina esimoso na mofa ente moka asubi eno ekona ebusuya kesiye. Sure. Auntie say wa mame adrobio. Any ebusuya ni nyina madam ma so enfame. Hama ema fefefo bia omosi brodua yi mu akyerese omudi odo ebebo odo broni se na ageta ewie se unity points ema ho fefo ye mam ewo emema bobodufo a omo bo ye chidom ema yinsinsuo mu ne ya han na na no besiye ewie ema ho fefo man renewful, a man tilapia, just a mercy
sikafoɔ yɛyɛ nsuro sika ne yɛnni sika adeɛ akye so wode sika brɛ me na adeɛ asafa kɔ wate na adeɛ akye so a menni sika adeɛ akye so ɛne yɛgyina ha na sɛdeɛ unity queens yɛkasa kyɛ yɛ nnuaba agata yie agata me aso te sɛ ne papa ɛkyɛ n'ani ahyɛ dan na wɔtwetwa ne yɛbaeɛ yɛdeɛ wotɛ wɔnwia ɛnɛ yɛyi yɛ ho ankasa unity queens sɛ ɔba agata sɛ yɛgyina ha yɛkuta yɛn nsɛm pɔle 1,000 Ghana cedis titi sika no 10 million ɔbaaga yɛsegye na sɛ adeɛ twetwewada na sɛ yɛbusua tena se a aga biribi si a ma yɛasom si wɔ ho wate yɛyɛ ta wɔkyi pampee sɛ ma ɔsi sɛ ɔgo kaa no ɛho wɔ de ne ankasa yɛgyina wɔkyi ɔbaaga ata ti sɛ deɛ unity queens kasa kyerɛ wo nie yɛsie kora yɛn nsɛm 1,000 Ghana cedis ɔbaa ɛnsiw so na ɛfa kampo sɛ gu adeɛ saa na wada abusua se ama yɛagye nti no yɛada ase unity queens unity queens ɛma ɔmo ho ɔfɛ na ɔmo yi sika a ɔmo fɛre yɛaso mo nti yɛada ase ɛda kɔkɔkɔ Say what one out best see walk sanitier. What 2 minutes so? I almost showed them up on the clock. My boss of my papa. Open this card, you have to show. I need to press no. I'm going to be down watching. Sir. I was like a money never touch me. I know what you walk. Sanitier. Papa, I'm an embarrassing. Papa, Caplavati. I shouting. Want you to read? Oh. I'm slow.
de abrechre kabom de adwuma satie Mame Helena, Mr. Tinasinaji, Tia Mame, Santana, Tomete, where Jumamu I were Jumamu for Sabri, Omato Santana, Omobabetia, Busia, Diato Manino. So, Mame said, well, Mr. for so feminity, and Sabodi Mame, and say, if me, Mr. and Mrs. a champon, almost say, or Mono and a TV award. So we a Juma Ewu Ewo Kumasi Asafo. Almost a mobile book at oneself a year opinion me, Mamma say, why is it way? Then to a Busian, Namova and Tomokasu be some GNT, Mada Sidada. Turn himself a year 50 Ghana cities, a year and Pebble and Hindu. Mammy is also that to a Busian, Namova and Tomokasu be some GNT, Mada Dada. Yes, the Busian Sita for. And Sane Basia, no matter what Thomas and I have. So, Sa and Science, so if my man Amakobi, one and a ma, almost a mocro, oneself a year, a permanent a Hindu, almost say, Mammy Granny, Sunshine, and so. Forever. Some kind of one, and my son of Pa, new site former, estate former, and my son of Yaya Bachia, and someone who said yes, or Wow, Tintia. This is where she has friends forever. It's here. When I come out, I'm in a chamo. When I'm in a show, I'm in the so. Oh. What's the saying? My papa, right here. It can be what a bit I say. Papa Namutia Masano, slower. Yes, no. Oh, just into your room, Namutia. Sir, and a papa. Or Sadia Papa. Oh, everyone, the bit as wanted. Deputy. Oh. Friends forever.
Obekrani Pachon was Somra. Yatrasi Musa Santi be Chia, near Secranino, Ebusha. Eti Oma Chia, Omonti Machia San, almost sorry. Eti Openiusu, Airbus Medico, Ononeda, Ebusiano. Eti Openius in Ebusia Fossi, and Pimu, Miriam, Ebusia for 1 year. I'm on fancy Sekuna. Ebedi enti adase opani usu senia eja otipeni fo na emono ebe obo nsan die na odi abansere so to so enti opani usu si nsa abodi ensia opani fo chose kwa na ho na be ma na kaya ono so abesere kwa edamas arabu apa oh papa na me e ko kresi maye I will sing welcome me. Oh, Papa, oh, that's a bema. What did you do? Sir,
$5 million do Gramasi. Nananum Asna Ebusia, Madama, Monso Sikaimu, Na Monfa, and Moka Asubi, Sedia, Womo, Esiano. Na dear Etosumi, Luso, Yedina, Yedim, Amamre, and Amania, Ugrupa, a year be a babyano, Yabesa, Amaniano, Yabe, a free honor. The Edikai, the Damas, oh, the one Abuaya Kudu. Now, a year, the Petana girl to say 65,000. A year, no Pedan, about 65,000. And the number that pumpers were the man said, the moon wouldn't be there. And so, you did say a mufani. No, you will be there and so. The stressor, and we are going to watch it. Must now, yeah, we car. We will be there and there, set committee for no market. And bread, a woman is in Lucia. And then the forces are their son. Last master. The represent the cost of the as it also be number the grammar said the Oma boy I could do the Babon Pie. Yes, I said, the Yamidi shall say, this is the rich one, the Yamidi baby. Now, the Babon Pie and Yapadi, these are the Radidi and Abibuni. Oma impija yimu na yemo pai. Oni inyankopo. Abandende eni wasafu Awurade utin. Wa we ahyase eni ewiye nyankopo. Unhye wiase ase no ena wuyi na nasa ekwadwo eto ho.
no kwasem ne se enna ne agya wo bewo saa be me na wonim wo also na won hye wi ase kru ene oman abusua saa be me be firi mu nyina na wahyehye ato ho na ye da wase a ye ka ne se e wo hyehye mu se ifri awada eba bi simra ifianda enra memene ene kwasi nipa ba ko a wode ne be che abusua ene oman ti esese ehia abusua kunafo emma adofo dunkuraman wona wo fra chichi ne benche nyina kan ya dwene bom ka se odi nko ena eniunyam enka ne waya amaye no eso ye ni efrise wona wode ma ena wa na wo sanchi na obi entumi ene wo twetwe ne awoya eninti ye de adesre etu wanim se boaye na ye dihia wode ne be cheye na wa wasan fa no osisi obi wu na ye nsie ne yi a opon bakora ho mfaso chen no ebinum enya wafunu na wasie na akoye arepre na ye de wode ye na acheye ama ye sie no boko ne abusua kunafo emma adofo nyina eka ne se yishira enka wodi yenim se uwo ba na enichi washo menteme wanse bapemu ene niama bebre eba adofo mpo entem se bibi sra asia ye yese wawrade ne se wo ma yakaye ho abom nenya odo ne kroye ede atenase na se yenso ye breso na freye ne a echi ayeboko se de waye ama ye na nan esra se ne aka echi nyina wonna wototo niema ama ne yiwe esra se kan ye ho ne eye nti ofri baabi ebae wona ofra ma no ne wona wo Ghana ha baabi bi fi bae no esra se fa yensa kodu asomdwe mu aiti ya wonke biwa yakasa ewurade ena waye ne obi a hwere ewo na na se kwadwo ayiye hunti yesa se hyenanamu usika fam wa hodin fam bibia mu no yesa se obehye obi bia anamu na ena na ewu achi no yeshira wakase wahye enimonyam ye bompaye jadu kraman sa wonsa se urade kan empanimfo yi ho ye nana odi kuro yi so boja man hene ipida wonyina sha wonsa wona wo ya ohempon na wonimdie ni nyansa wodi bebu o man yi ama o man yi akodanim na ye kɔ eba beduru fia ye de asomdie ni odo aba na ya hye wani onyama kase e wurade ena waye ye koi ji tata fa yenko e kudura e de enunyam ama ye da wase o do ba Jesus Christ amen. Yeah.